Mmrantiehene dey say we giant tirasem. Any basa. Any basa ye. It was painful. It is a who say hene ya wo tie ko. We usuane na esuban. Asame nyina ne he. Itu oni ba wo hye be kutupa. Abrante bi ati social media no so a wo so kasama Techimanhene. Na se bia buru se bia kronto Techimanhene yale dadem enti ono na e wo se okasa de ma no. Na me pese me busa Techimanfo se muni mpanifo wo ho a makofa kwase ampanyini we ya de bia osole a na oti social media so no odi atem na oka kasatwie kasafin na odi ba abontene. This is not the first time I want to talk sa ankwasasem no. Na me pese me busa Techimanfo mpanifo a motwa akonfia me ya ho ahia. Muni o chiame ana. Muni abusia panyini wo ho ana. Muni abusia mpanifo ni na wo ho. Ana akonfia me ya nkwa na panyina oda Techimanfo ni na no. Empanifo amotwa Techimanhene eho ahia no. Muni na magimigimi ana asesei. Abrante we sole a social media na ene de. Waye ni Jimmy no abetan social media so. No akan kwasasem na fukapu ni tiketekete won kanya nsasem. Na abofra kitikiti we. Ena matimi yi no se o mekasa ma Techimanhene. Na da Techimanhene wa anko school ana. Techimanhene wa anko school. Ena mumientie de wo hoye. Hwe me ka kire mo Techimanfo. Mo de masoma small boy we. Ena sa small boy we edi Techimanhene edin abesi social media so. Ena osole a me na me kasa ma Techimanhene. Obi anye din. Hey Abrante. Ono mindful mahula mu pemu sibire. What de me ka no. Now this is the first time I'm asante fo asem bi nkyere wansa. Asante won ye gomu ahodo ba miensa. Ye wo mu bu ade wo ho. Ene wo mu ye diplomatic people wo ho. Ene wo mu penkwasem pa. Ebi ni ye. Na sa wo pe diplomatic people na wo mu de wo mu na nyansa bo akwa ni na ye wo mu dia. Se Techimanhene jimi ana se kwase mi jimi kire asante man a ontimi nka because e wo so ofri Techiman. Na asante ni de hye na oso ye diplomatic intino se kwase bi betra social media so no oyisu in the name of Techimanhene na okasetia menhia untimi nka bi wo se de ende ena wunimi nyansa wo so wunimi nyansa no ena kwase we sole a no kansemfo de kire achiame hwe me ka kire Abrante wono mindful mohura mu pemu sibire na ade ebeye nipa ya se obehu se Techimanhene ni mfanyini ene na nam social media so basa na edi bi twitwi gatam na me ka kire se Techimanhene eyale dadema na enye ne sa se wo small boy we ena wo sole a no afre nkwasiafo bi na e de camera ba be si so na wo wafu kapu na wo te Techimanhene fie na wo kan kwasasem e de cha me mo wo kan kwasasem e de kire asanteman hwe me ka kire wo ade e de beye wo no Techimanhene wan hwe odakate so kro be sole pie enye temdidi o e de punchlines na de be ma wo ana Techimanhene wan ko school won Techimanhene wan ko school won odima de won won bunu ho nanu de ya na ne yire be kan kwasem e wo social media so na wo hwe obambi a wototo ayempia e de tia menhia ototo ayempia de ko asanteman so a na wo hwe obamuye bi na wo duwani bu kompon kwhwa na atum chese Techimanhene koye foolish mind ne ya sa asoma kwase ampanyini we a ye friend prince aba betena abontere se wono ne kasa ma Techimanhene Techimanfo mahura mu pom sibire mote de meka no na enye wa eya confirm yo na aye sa nkwasasem we hwe se mu mpene kasa mu mpese ye be kan kwasem a che akonfirm yo Techimanhene a muntu Abrante ne fo Abrante na fuka karaka na wo so wo kasa ma Techimanhene na mu de magimi no Techimanfo mpanifo magimi no sa small boy we na mo fe ne se omla me kasa ma mo na mo munyansa we se mu ni munyansa enka papa ne yale da adem no nka mo kohwe no me ka asema chem se mo mpa asema mo beti ensema ya mo kama no ntum na mfa mo jimi ni ntra makura na se wo na ye hia hwemfiri mu ho asanteman ye hia mfiri Techimanfo sa musuma jimi na moto a mahura mu pom sibire sa Abrante we ebe ma Techiman ho abeka esensembem sa Abrante na wosole a wakasati asanteman no obeya ma Techimanhene oho aba bedin sensembem ama asantefo bi atintasu kokko e de ache Techimanhene na this is the first one ye dey ma Techimanfo mu jimi na mote social media so mu jimi no
anya se bia ye buade aburu so na se mo anhwe yi a ye de Techimanhene besi nchen kakra na ye dimu nyina matem se mo di asanteman atem for 5 good years obi an kase ntia Techimanhene ene abrante pese otwe Techimanhene be wura social media so a me se ebe funo mo Mmrantiehene de se wajanti tirasem Any basa. any basa ye It was painful. abusia wada no ma se matensem ekoso kasa ye mframa kasa ye mframa na me send this message we e de ama abrante na ye fe no prince no a wono na ese wo kasa ma Techimanhene no na se Techimanfo se magimi na mo mpanifo ni na agimi na se akonfia me ya honto no no ma abontere me kasa ya na mo soma sa akwase ampanyin we na aba social media so abekasa ma mo de this is the first warning de ne kase pa ye de bebra mu se magimi na mu nso nyansa we will teach you guys a lesson na mo nso nyansa se jimi na mo ti social media so am jimi no it will be over to you guys mu nso nyansa na mo fa we nya kokobo emfama mo ho se magimi na mo ti ahemfie wona mu ni kamafo bia mu no obi obekasa ma mu bia na mo nton na mu jimi na ebe funo mo ebe fam se rapture sa jimifo na de bia mo soma no na obejimi kire ne he se akonfia me ya nko school na oni panyi titru bia wa ahemfie ho na se Techimanfo ma adwena bodam na se magimi na mo ta ahemfie ho a ba mo mfa ma asantifo so na me se mo betie hwea se mo pese Techimanhene ne ho bedi nsensemmem e wo social media so a ye bedi na tema ma wo no obedwa ye be kan sema e yaw de akire no ye de ye pusukoko ye timba bi yetim na se mo nti bi da mo hu bi da ensema mo nti bi da asema mo mpese mo betie ensema mo mpese mo behu eno ne ye be ka akire mo na se mahuru a mo no mo mindful mo pemu sibire na de ya ensema ye be ka akire Techimanhene no mo anhwa mo betwane agya mo nika ho. This is the first warning. Sa Mmrantiehene na obabo ntina wo jimie no aye fe ne prince no ye ka akire ne se ne kasa no mpo wo kan mente kasa no kasa na wo kan mpo mente kwase akasa we odwan be aponche a wo ti social media so a wo so jimie no hwe na mo anyam ya ntwe Techimanhene amfana nwuna social media so waye kon waye no ayesan. This is the last chance sa wo so bu ho na bu Techimanhene a ntwe ni mewuram na se we krampo no wa amfa video bia ma bi ma me the next one de bebrew because mo jimi do what is social media so na jimi san na mo jimi. We will teach you guys a lesson mwa ntwamwa Techimanhene wo ye hwan abuo funa tisa akonfia me jimi akonfia me Techimanhene fa wo jimi ka cha wo mpanifo nso mutu Mmrantiehene fo enye sa de be ye social media no e be chi wo nsam na wo behu a wanhwa be suma ama kwase mpanyin atisa wo a wotimi ntu manfo kwase mpanyin atisa wo wotimi ntu nkra fo e na wo mu jimi ye be jimi so e de akire mo odwan kan fa kwase akona menya kwan foolish people.